simple healing in a name. Remember, a guy touching soon. Send your channel D campaign. And nay, a diet to show a song. Now what you see, Sagri. A year, a diet. Then our chase now Udriano, a river. Sene Osha, Roma here, Benjamin, and Nijaba Pro, and then my Baba, that's simple. I am for a tango for young who said, if you have a will grow hard, and to say, yes, yes, what dress you born and then the Baba's son, I hear me. And you have a children who is here, the Asher walk in a name. You have a call the Sa all day about a dummy here and of the first. If you are not having him here, and you come to your posture him here in that order. Learn my year in our way home. Near country and see. Your boy, yes, and your papa, everybody. Your fun, you and will be a talk to you in us. What a word on Samuja, what champagne when I'm going to Namakutia Betty. I use the iron yasu, it. That's actually my prophet. Betty, Mama, Junior, no matter. Nato, Yana, I wouldn't even be in the day. I wouldn't even be in the football. I believe in them, or yeah, man. It didn't them, I know some questions. Nato, Yana, the Cassia, we want to see. There are some penny, and another matter of one. There are some man, and the fire in a shell. Bijana, Nasana, Safayeni, or Safayemia, and me, a Bushina, Mary Cassie. Or as a miss, Fabric Academy. Ayana, and a couple. So, what trouble your wounds are going to don't be there. And a white chair. And said it. And I am a cinema was a way and then should be you. Say, and I am Lucy. Said the Yonis or this your father said, Debbie, if you want to watch your women, and indeed, by any my Lucianity. Lucian's so Lucy, Mira, and Abia, get Tamasi, and you'll be at one by one children. When they never cook, I ain't upon our government, a mouth. Safohemia, and an Asafoma, a farm and a bunch. I don't be Piara. So we didn't have. Or Sraka Chibusi or Tishino, I would do when you are a career.
wɔde n'akɔti abɛti odu wa ahemfia odu mɛnkɔ aba ahemfia nana bia wɔdaro mu wɔde ɔde hyɛ n'aba bɛdu saa bere de amani biara akɛkyi sɛ mbɛyɛ ma ho kwana na wɔn ati na ayɛ na wɔn adwumadi no awie bɛyɛ yo ɔsafo yɛrɛ mo ne mo ɔsafo yɛmbea saa na yɛwura kan osi yi wɔ yɛn kwan saa bere de yɛn kɔ so nkɔnkɔ yɛn anim na adwumadi yɛn wie bɛyɛ. Yɛn sɛ kunkun abusua a ɔde hyɛ ɔsapahini nkotwe dɛ yɛn ano yɛwura fie ha yɛn si ama ne yɛn nsɛm gyina kunkun abien na yɛde ma mpahini si wɔn mmanmu efi akyiri bi wɔ hɔ a ti bi akabea yɛde akyerɛ so. Gasi akyerɛ yɛn sɛ boo. Nananom Madaroma saa bere yi osua yɛ afa ama ne kwan so akyia bi ɔkwan da hɔ nana yɛda ase nananom yɛwura nana bia gyanse atrɛ mu a ɛyina yɛhyia bi yɛ papa sɔfo sɛ bi gyina ha na ɔde hye a ɛnɛ ne din ɛresesɛ ne kan din ɔde mercy ntoo agyi kum na agya ɔde brɛ wiase ɛyɛ his lordship justice hm ntoo agyi kum the late ne maame ɛde mrs kate ntoo agyi kum ɔde hye yi fii sukuu ase ɛwɔ bɛma camp primary school ɔtua so kɔɔ ne secondary school ɛwɔ labɔni secondary school fii hɔ no ɛmu sɛ ɛsɛ sɛ ɔtua so na ɔkɔ n'anim nti ɔkɔtua so wɔ sight and sound educational institute a ɛnɛ yi ɛyɛ Nigerian University College ofii hɔ no ɔhun sɛ nipa biara wɔ sukuu bi baabi a te sɛ ɔnso fi ase ɛbɔ ɔbra ɔbɛyɛ adwuma wɔ so sɛ na ɔyɛ social host ɛwɔ International Tobacco Limited fi hɔ bɛto aso bɛyɛ administrative secretary ɛma advanced medical lab ɔfi hɔ no ɔsan bɛyɛ front desk attendant ɛwɔ Golden Tulip Hotel fi hɔ bio ɔsan baa bɛyɛ secretary wɔ Aero Surveys Limited a ɛwɔ Takoradi owie no ɔsan bɛto aso sɛ ɔbɛyɛ base manager for air shuttle ɛwɔ Starboard a yɛ domestic airline Starboard do baabi kora wɔkɔ international flights owie no ohun sɛ dabi ɛsɛ ɔpere kɔ n'anim na what is your experience owie na ɛsɛ ɔsan kɔ bio ɔbɛyɛ adwuma wɔ 7 group wɔn bɛyɛ adwuma wɔ hɔ ɛnamire onipa woyɛ adwuma yɛ de baabi a wobɛbɔ ohun mmɔden sɛ wɔn nso bɛyɛ employ obi a ɔbɛyɛ entrepreneurship ɛna obiara asɔrɔ asɔrɔ ebi university menyɛ adwuma yɛ nso sɛ yɛ na sanka wɔn nso tiri kɔ adwuma a obi bɛba wɔ hɔ aba abɛbɛ adwuma no bi nti ɛnɛ yi a yɛn de hyɛ yi ogyina hɔ yi ɔyɛ private consultant a ɛnɛ ɔwɔ wɔn a ɔne wɔn ɛreyɛ adwuma yɛra nanabea egyina ha na ɛyɛ ɔde hyɛ mercy to wɔ agyi kɔ sɛ abusua egyina wɔn anim a na yɛgye di sɛ nanabea wɔsɛm na wɔkaa yɛtie yɛn di so ɔyɛ ɔde hyɛ a ɔfata sɛ a wɔde akonnwa kyerɛ n'anim sɛ ɔbɛsom na ɔfɛ nsom de asɛm anga ɛyɛ yie eyi ne n'abɔden n'afɔ ayɛ enim sɛ ɛkyerɛkyerɛkyerɛ akɔnjom yɛ na wɔn adakɔ n'ɛba.
ase yɛbɛsrɛ abusua saa bere yi dodom no nyinaa bɛkɔ akyi yɛsrɛ na ahanyɛ koo bɛyini saa yi deɛ ɛde saa bere yi wɔn ahanyɛ koo Minano Mejano Meka Minano my school for Nanano Meka Jasia Sombo Meka Besha before I buy Meka Jasia Chiami, Meka. Chafo ba pen Meka. Chafo busia pen Meka. Pimpin himya Meka. Asafu himya ya mansa Meka. O himya chiami fiyo Meka. Nana futu sa Meka. Okay, I remember I also himya Meka. Just him here, Nana and Father to say, Meka. I will wait here, Conobia, Meka. Nana Jasua, Meka. Jasia Phobia, Meka. Okuma is your penny, Meka. Ogra, Meka. Mankado Hene, Meka. Asuna Hene, Meka. Wancha Hene, Meka. Mebusiafo, Meka. Bretu Hene, Meka. Robo Hene, Meka. Anshase Hene, Meka. Anshase Hene, Meka. Mia Meja, I remember me also near the day. I won't say Dobby, Meka. Mia very much. I only pro, Nana Bravo or Side Bravo, Meka. Also for Hina Wakwata, Meka. Or they say, what I want to Meka. Nifa Jase Meka. Our women Meka. A grandpa go in Meka. About the dominant and our defined division Meka. You pay a county now Meka. Robo Fangetu Hine, Meka. Asuka Hine, Meka.
Bodi. Ayemi efo January. Me mami eni mama Abinoye. Nena eni mama Ajo January. Meja insone justice into Ejeku. Sanko fui na wowo mi na ema me kwan se me tumi di abontindo himya. Nti se ene wo nana osimkwatia otuso ebie. Wo ye amloko hine na osanye jase hine. Me jina wenim. Esu ya hira wo se wo frɛ me anopa, frɛ me awia, frɛ me anajo. Na ma da me yi yare na abew na se mamba metu okuda so me.